Sebi di onyame ayama NDC ne Ghana. Ni onyame ayama ya Papa John Dramani Mahama no. Onam ne nkoa ne mfena na difo na sofo pi so mpai bo wona futuo won konhye ena ode aye de ode ayama ye no. Nemom me de ento abo ne adwuma ye nyina me obi a medi mu akotini ye no honamani ene de ye ne sunsumu na metimi aka se ye pe onyame adifo onyame asofo a omode omo ho bo afore na omo fa ekun yi se omo kun na omo yi omo akuma mu di akuma pata ye chia ye Papa great prophet Owusu Bempah oye kokromo ti ayensa ne homopo na mfiafo minya akwanya eshia ye Papa enyenne bi bedwen se enanse ai na mishia ye Papa sase ko ye Papa na se ko je mpaibo akwanche ne afutuo no Papa betimi aga se bia ebra emfie mienu kra ye sate ya che na ade ameka akere mo ne se onyame asafu yi onyame wehia mo pa because onyame wo na somfo bebre but the ordinary asafu yi no odamufua na de ntia meka sani ehia onyame asofo bebre o maboa yen abompa ya mayen but ya Papa ade ba akwa e wo no ho a me free say wo tan no cry wo say wo ka ipa bebre nim but ade ba akwa e wo no ho me nka nche no ba me ka ne ha me dwen wo a me ntia se ne say onyame ama no ahobrase a ebro adwen ntia se so because o hwe baby onyame pagya no wo honhom mu ene adoma chede e wo no so ni nyuma onyame de na ye na hwe wo na mumpo obra wa bo ne de owo na ye nkran ketu ayukra no Papa e kasa wo ho a ahobrase a wo no be kasa ofre wo phone so wo kon ho. A lot of people don't know that side of him. And sad no ya dia me attache makoma pa eno ntina me si onyame wo hiramo na ho brase mu so ade ba akoso a ma wonso ne se ade a wo ka pia me de minim obi experience but me de menene san ye de ade bia waka kire me ana waka afa de minim hu bia ye no kureturo do onka utimi use onka mfa ba akokora se nyeden enka. Praise the Lord. Na ade ameka etwa to nsem de me se meka ye nwie ne but de meka etwa to ne se wo se wo ya ade a ode na koma ni nipadua nyina na ye so se onya anya ade obeye because anajo anopa ewia ofre Papa onsabeka no when san can no be return no call now ofre no chire de enye ohumu onamu Mr. Mo nyina mo me enka me ho ne enka nche Papa so onyame Israel enti Papa we dia ahobrase mu me ba unannounced NDC amanyoku nyina ye besa so ababiem we dia eyamia me Sammy Gyamfi wo ba prekope me ana maba se afena nkunimdie no e ba ye ni 30 minutes 1 hour kra enti ye ba ha na ya bede onyame ase na ya da wo so wase na bre sem no o ma ye kwan a
amanyo ko ni nyina yebeba they say asore no mo beji yo munyi yo ye nyina yaba eti ye nyina yebeba na ye maba ko peso yebeba aba na ye nyina ye bompaya ye mompaya ma ye papai so nyame be ma no kwatenten ne ahoden na onyame be koso Owusu na magana we mu ne adifo a Ghana here and ye do nyame asese ma you say papa nyame shaw ye das idebi o eja Bempah